say baby yedru no ye friend BOMUTUO na BOMUTUO no tapaman ene ahoho a yato nsa afrom so mo meboa ye no wo mo nyina bom na yakran afa baby ye wei baako de tosu mienu no wo mo besi krom uhu se wo mo afa ha sei nti se wo ye wagen se obegina ha kan wo uhu wo mo ha wo mbechi kuro mu nyina na omasan bepie ha biem na eno no so wo mo ba o de niema bebre ba aboa bi o mbehia ne bia o mbekunu o de ne beba begu ha eno ne ye friend BOMUTUO no eno so ye tapafo amane ayeye kanetete no nanke ye mfa mmoa na ye ne mom enne biribinti ba ne se ya o monamoi aboa bi o mbehia no o mbekunu no o de naba no o de naba bo so akumani amane na fere dwumadie no atimi atoa so nti kwa mo koi no ebetimi adi be se sima be yeduasa 30 minutes ansa na o ma bedu ha wo si atweyem atwenebofo no so mo ntimi nyai da efise wo mo maaye wo mo koi nyina se de no wo mo sa wa ha no saa asa no anu mo de ko na wo mo ekuta asekan no wo mo so mo de sekan no be di dwuma saa kopem so mo ba bedu ha me bisa se tapa ni se tapa de miso a asantema mu ene mu wo tapa amanya ene tapa wa asantema mu no wo tweka mi dabi tweka nim de wo asante no tepa okay ena de ye wo ha no tapa ye ni wo mu ni twaka saa asantema mu ye de tepa ene ye de ni ye tapa aha eno ne nsonsono ye wo di ni mu na mom no ye ni wo mu ni twaka bia saa me bisa se rawrafo o mu free asantema mu ana mo betena ha no ana minimum se tete no mu na mo ye woro saa mutufi baabi na mo ba ha sei mo so mo de tesa na se mo de saa pepepe ne ye de no so tie yesu ye hyase afi baabi ye ba no ye fa dom ni bi kan ye ho mo fi na mo bai ye tapafo wo mo nye nipa baako denchirafo wom asanti wom ebunofo kakra so wo ye mu ena fe so achemfo so kakra eke ye ho enti ye nyina ye mfi kro baako na mom ye bedu ha no tapahene eye nhyehyɛ se obiara mfa na konwa emeka ne de ho nti wo moka bo mu ena wo kyekere tapaman ewo kotokuso nti wo mai ayo man baako ye kura abusua nan ne de akyekere tapaman no ye wadua na ye wasona ye wo yoko ena ye wo bretuo ye ne yaka bo mu a ya kyekere tapa nti se wo ka se ye kɔ ye nchi a ahweya ne ye de nipa foforo bi a bia se ye ka se ye kɔ achem ana se ye kɔ bunu a ne ye de nipa foforo bi akoma nipa foforo na ankɔboa enu ji nanano tapafo ba ha no wo ka mo hu bom se nipa baako ena mo kyekere tapaman me bisa se me ba no ma hu tapaman hene wa ha sei aren na no memenda na owa ha na tapahene ankasa no tie adwam na mom ene bibia sanka no nti watu ni nifa hene na donten hene na osokumani wono na nne wabetena konwa no mu asi nanan nti sa wo hene a wote wono a wono ye tapa adonten hene wono so ne kura tapaman sekan kese a wodidi edom nanim nti krom ha no ohene wa ha no oye da hene ohene anne yeti na yipa so yi oye amanya hene ene wosan ye tapa nifa hene osan ye tapa nifa hene enne wono no wakwa kura ayeja no kwan meka se chieftaincy ade ha aye Ghana man pa enya oti region nkwa asantema babia chieftaincy issue ade ha ye pa then na wonya yenya akonya me no kase asam na beka afa aye chieftaincy issues ho say no kureka eni wiase no kureka ni wiase eno na de sa neoma ni nyina eba na ye tapa ha de kwaya ye fa so ye kyekere tapaman no kura ne da ho ye de agade akonwa bi da ho na se wonye bema ba wontimi mfura akonwa no ayire so pa ne bema okwan se oba ba meforo ofuro nso a wasefo amfuru biem efisa ye de akonwa no kwa ehwa ene wanya biadie wasefo amfuru biem sa na ye nhyehyɛ ne tie nanso eto da bia ya na no kureka obi ho ana sabi biribi kakra wɔ ne nsɛm ti na ɔde sika ne namase saa ye de wona wo wiase musika nyina na sɛ nye wo a ye mfa mauda me ba Friday nsoto Friday ba fieda nsoto fieda no Saturday nsoto nsoto ene ada mo ye bibia na no kura wo mu ni sɛ wo sɛ ne ye wo pebre mu
ɛna nsuo ne mena na sɛ ya na ontae nto na no fiada na adwo no tisi ye wotoi ɛna na no memenda no so ɛbere na na no bo odwa ye be ya amane no ɛna osan toye ɛnɛ sɛ wa wo sɛ wamuna pa ɛnɛ na na no maduanafo ɔhene na wɔte dwam sese na osuakumani adonten hene no wɔno mo na yasase so sɛ nsuo mu na wɔn watumi sɛ wɔn srɛ ma nsuo no tekɔ ɛnɛ wɔsoma ne mmerante so nsuo dati o ane on sɛ wia na sa pagya no mu aha wɔsoma ne mpanifo sɛ wɔn nkonko yi apa no wɔn srɛ ɔdoma nkoma na ɔma ewie mu ɛna hɔ ɛno yamane a ɛfɛ a ɛso bo pa ɛno nti ɛno ne eguso a yeyi na die yi yɛfrɛ amansan wiase amansan nyinaa sɛ nananom tapafoɔ ya yenso ye yakanfo a yewo otimantem yewo frawo no agya aha ne yenso yabɔ esese a yenso ye di yekui ye mu odu enkabom ane ye de te oman mu nti ye besra amman nyina se obi amfa enkabom emfa nkyekere ne man awu beso da na ekwa yi enche mo be si ohne foforo enche kura nananom ade ne ma egu akwan mu ye mpese ye de obi a obeba be di oman ne hwammo anase onsem fata de onya de hye ensi akonwa no so eno ti nananom eguso ade ne ma egu akwan mu enche kura ye besi ode hye awa akonwa no so no abefa ni fahina akonwa no na me da ase piao
Amamle be mi hu be da den ekoso yo me ka me kira o say amane no de twato eye krotia akọ na krotia no na nananom akọ aba no de odi kan hu ye no eye bomutuo sesi a nananom akọ krotia aba na krotia akọ no tapa ha ye wo abusua edi anim eye nananom aduanafo wo mo ne atwama ahene nom wo mo ne di anim ye kọ krotia no na sa wo hwe ya edom no mo bare no mo kuta tani anase ohum eno na edi kan na say anajo ha wo musi mu ache nti eno no mo de hwe kwan eno no mo de pra kwan mu a eno achi wo se safo hene ekuta ne sekan edi hobiem wono ni otwama hene brempon no wono ne di edom nanim de nti om ko krotia no wono na ekọ hwede ama wo mu eno achi wo se bede a ya chechire niam bi ewom amane ekwan so no hempo ko ne kura ya de niam bi gya no kwan na ya na nananom aduanafo ena ekopesa ne omane ba eno nti bede na ewo mu no eye niam bi a tete won ye digya odefo kwan eno no wono makope a omode ba ba kire obi a se wo mo ne atwama ahene no omanya bi di aba na eno so so wo mo kwa anyo bia na kobie abusua nan no ye yi nipa no be miensa na se 99 na omadi nananom aduanafo no anim na wo makọ tani no so nyo bia keke ne kuta ye wo abusua wo mo so kuta tani no anase ohum no edidi wono machi na wo makọ sei eniema hia se edija odafo kwan krakra no eno no wo makope edi abreye no na saa mane no se ya abusafo mo hwa etuo ne na etze o ma jagu no easy masuri na krasi ana ya toso na saa mane no so mo kwa ya na ye nibresem eno nti ne yaka se oba no nam kwan so a oba no ohia wa bibia betumi asi enti ya na ye ma obia entwa omanim ti ye saa mane ni wi a na chese afede aye ni yo no ye nsa kan de ehwe bia e de afiri mu nti eno amane ene wo ma ye ni sesi a wahunu sesi no amane bi wo se ye bi man ana se sesi no de ne de amane bia ni ho a ye be ye biem sesi a ye de nadwumadie ni nyina eba wie ya ne sa atuoto ani amane ani amamre ni nyina ye de ni nyina aba wie ye se wote nwom na omoto no a wose osai kum anini eno ho ensankyerane na omu yi no eno nti se obisa ya ena amane no de ni nyina aba wie ye bi edi sa adwuma no abrafo wom asika kutafo wom ena mpanimfo abofo nyina wo mu bi ti sa nam ye wo hoi wo mu beche ama nkrotu eba ye na pesoku bi ene rara ene obi bia oba ye no manya bi na kromo afo nso wo so anya wo de na edi adanse se amane na omba ye no wo so chefa no no amamane kwa so amane kwa so bibi wo ma mbisa abaso de kan ho e ba wie de me de be kan ho biem ni se ahoho ye to yensa from ye rara ene apesoku bi no tapafo ni wo nso nnade mu da meka so wo ni wo nso nnade mu da na mpesa me kire se ebra oko ne gina mu no wo ni tapa anko amom se wo ni ye ku bo mu a aka ne wo ba wo ni abeye yie wo koro na wo se tapa man ma wo dwan fita wotu adua nanso ye nuanom ye ni wo anso nnade mu amom da eno nti wo ye nuanom wo kan ho de nanso saa mane no ye ntumi nye ma wo eno ne nananom tapafo ye nso ya mane ya yekura mu eno nti ene de no abawie ye de obi biara se rawra ane okubi apiso okubi man ya ombeka ye ho ye de obi biara se se omabeboa ama nnedwumadie no aye fefefe ene miankasa agiminsem nokura de oka ede agiminsem aye kama papa edom ababunkama fatapaman so obusiafo tena na acha mekan no wo hwe program ya aye kama ne ya besua amamre ni amamre na na maybe say obi wa o say okwa asore enti no ne ma bi wo a onye de be ka kire saafo no enne juma ye di wa hai osofupon a na sore kakraka pa owotamale
owaha sɛ wohwɛ na fadeɛ no a metumani a mani nhye ne so nka mɛfrɛ na ba na wode wo afidie no ato no so ɔyɛ sɔfo pɔmpa ɔwɔ nsɔre no ahodoɔ ebi kora wɔ aburokyire nanso ɛnnɛ waba ne kurom ɛba bɛyɛ amanneɛ ne kurom amanneɛ nko ɛna amammerɛ nso nko ɛna musomsɛm nso nko amammerɛ yɛ ɔman no mmra ɛna amanneɛ nso yɛ ɔman no ɛneyɛ ɛnom ɛna nnɛ yɛde agu akunu enti sɛ woyɛ kristoni koraa ɔman a wote mu no yɛde ne mmerɛ yɛ adwuma ɛwɔ sɛ wodi so yɛde ne yɔ ɔman ne yɔ nso yɛ adwuma ɛwɔ sɛ ɛno nso wodi so ɛno na nnɛ yɛayɛ ne saa nti wei deɛ ɛnyɛ abosomsom ɛyɛ ɔman ne yɔ ne yɛyɛ daase abusuafo ma hu mmaba fɛfɛɛfɛ me kɔmdika kɔ mo nkyɛn ɔmo sɛ ɔmo yɛ ahenema asefoɔ sɛ ɔbɛhwɛ ɔmo na ɛyɛ den ɛtete ha no mu nyinaa mepɛ sɛ mebɔ pin ɛyɛ ɔmo na mene ɔmo edi nkɔmmɔ kakra nti yɛnkɔ na edi ɔmo ni nkɔmmɔ madam ɛsɛ sɛn yɛfrɛ me kwasi busu yɛfrɛ sɛn yɛfrɛ me na namba dɔkaseɛw mate sɛ mo yɛ ahenema asefoɔ wobɛtumi akyɛkyɛ mu kakra ahenema asefoɔ no dɛn na mo yɛ ahene asefoɔ no yɛyɛ nananom a yɛyɛ adehyeɛ kronkron a yɛfi ahemfie nti yɛ nana kronkron na awi a nananom no ɛma nka ho dabi ɛma nka ho ɛma na ti ha na ba nananom na yɛti ha mepa no tama meba no mu sɛ na ebire mu soso ɛyɛ mfoni a ɔmode asi ɔmuti so a ɔmode ɛkɔ ɛba mo na moyɛ sadeɛ no anaasɛ ɛyɛ ɛma no ananananom ɔmo yɛ ɔfaasefoɔ na soa saa ayi mfoni no ɔfaasefoɔ na soso nti ɛyɛ kɛseesie no ɛma no dɛn na ɔmo yɛ ɛna anananom so dɛn na ɔmo yɛ ɛma no deɛ ɔmo na ɛwɔ ha no ɛna nananom soso deɛ yɛn nso na yɛwɔ ha no but nneɛma ɛkɔ so no deɛ mo nyɛ bibiara ɛmfa ayi no sɛ kyerɛ sɛ mo nyɛ bibiara mfa ayi no ho ɛhia no sɛ mabɛtena ase kɛkɛ anaasɛ bibi wɔ ha mo yɛ amammerɛ no deɛ ɔmo ayɛ bebree na nananom no na yɛnya ba bɛtena ha ɛwɔ amammerɛ kwan so no amammerɛ no deɛ ɔmo ayɛ bebree deɛ ama yɛn na ɛsiane sɛ yie no ɔmo yɛɛ no na wɔtwe mmienu no nti no amammerɛ no na ɔmo gu so a ɔmo toa so no na ɛkyɛ sɛ yɛyɛ ma ntɛm nti mamehu amammerɛ no bebree no ha na kyerɛ sɛ saa no bebree akɔ agya mo sɛ yɛhyɛ aseɛ naano okuada nti ɛnnɛ ne kyina no ne nade kyeɛ na kyerɛ sɛ yɛde wie korakora bɛsɛ yɛfrɛ sɛ yɛfrɛ me na namba siaw dɔkas mesomedase abusuafoɔ yɛde kan ne ɛyɛ nanafoɔ no bi akɔdi nkɔmmɔ sisi yɛbɛba ɛyɛ ɛma no ho ne ɔmo nso abɛdi nkɔmmɔ no yɛbisa ɔmo ɛyɛ yɛ kɛseɛsɛ no ɔmo nso dɛn na ɔmo yɛ amammerɛ kwan so no dɛn na ɔmo yɛ ɛde boa ma ayɛ kɛseɛsɛ no ɛkɔ so mama mpatwɛ yɛfrɛ sɛ yɛfrɛ me Charity Mensa me papa na ɛda fam ɛma yɛakɔ medikan bisa sɛ ɛyɛ nananom no ɛdɛn na mo yɛ ɛyɛ kesese ɛdɛn na mo yɛ ɛde boa ma ayi ne yɛn ɛkɔ so ɔmo akyerɛ mo afamu deɛ ɛma nso mepɛ sɛ mebisa sɛ mo ɛma no a wo papa ɛda hɔ no ɛdɛn na mo nso mo yɛ ɛde boa ayi no yɛn nso yɛde a yɛde boa yɛn sɛ yɛn nso yɛtɔ adaka ɛna yɛboa abusuafoɔ no nso ɛna yɛhwɛ yɛ ahɔhoɔ nso nti amammerɛ yɛ ɛkɔ so yi deɛ mo nteki party biara wɔ mu ne yɛn sɛ mo bɛte hɔ na mo ahwɛ mpacha saa na amammerɛ no kyerɛ ɔyɛ ɔdehyɛ nti ɔyɛ ɔman no ayie because meba me hu sɛ nkɔfo so ɛyɛ mfoni esisi ɔmo so me nua kura so me hu sɛ no ɔso bi ɛkyerɛ sɛn picture na na ɔmo a ɔmo afiri mu dada no ɛyɛ sɛ yɛso aso ɔmo pictures na ade nyinaa de ba badwum na ɔmo nso samanfo no nso so ɔmo ne gye sɛ de ɔmo pictures aba badwum na samanfo mo pictures ɔmo hu bibiara pɛpɛpɛ bibiara kɔ so ɔmo hu ɛno no ɛyɛ ɛma na ɛyɛ anaasɛ nananfo na ɛyɛ ɛnafo betumi aso a ɔne ɔfaasefo mma deɛ yɛ nsoa picture ɛma dɛm nsoa picture ɛbi mma dɛm twa dancing kran me ba no ma me na me ndika ɛyɛ wo na me ndika kasa ɔkasa mama ntɛm na mama ne bebre wɔ hɔ a mo ayɛ a manti mama me hu mo starte dabe na mo starte amamre dabe na mo starte ayi no starte Wednesday no akosi Friday
ɛna yɛsa hyɛ aseɛ Saturday no ɛna yɛato aso ne. Okay, it's a person matching me brave. It's a foot to be and the bema and mat and anum, Senabe and Kabu, Obapan and Kabu, Eba Abusian, foot to be and the bema. Na meka say young nan say ye papa ni wo bi nti young na ye be baako na bibia akoso fefefe. That's it. One more dance be flossing. Charity Mensa. Me that's papa. Mame. But me person bono tofa mame. Ye na obaye no. Uhunu say na wo ye hwan. Okay, your friend Miss Cynthia na dey fi ankama. Miss me yo yukini. Ba me se fi fikasiem. Aye oyokofo fikasiem. Me wona papa ewo. Na ye ya ahene asefo. Se miss ya kasa ahene asefo a ahene asefo ne kire se ohene na oman hene no ne papa o no safie ni mu na ofi enti ono ote ye so na say aha no mudi ajade. Very good. Aha nti ohene no oman hene no almost osa ono anesa ye nifa hene enti ono te me papa mo nan so a ofifi kasiem enti omusi hene a eho no mode ne ba bekere ne papa mo se wei ena oye enti safie nim na mesumefi we de shepe kupe me ba cha me de shepe kupe enti oba ye amamra ne amane a eko so no uhunu sen na afuto bi won so ade be ma eye mmaba ne mranti a mo ba ayi bia na. Okay, me futu a me pese me de ma youth ne se e wase o mo kan ye nyina bom na yenso yesua bibi fimu because akoya say tesi aya papa mo no ma ye old people ntino e wase o mo kire amamre na yenso ye hu bi Amamre abosonsem enya abosom semas ma chechim pacho da be so de my princess me da say.